cheme bibi besanka mu sede na yedi nkomo no nti sede be kan no ne asemto a yedi ho nkomo eye se unya asempa first ye kakra na manu gu asem so America se abranti bia ye fe no ntiamwa na ni din ntiamwa no bibi ebe kan ho ma ne be ye mpuansantiamwa na eno na me fiase na me ne odi ho nkomo se de na me ka no ene se abranti na nsem wo bi ti du brebi na yonkofo epaw no niema nyina fiase se ye basa no otena asese se na ne den ana ekoso den ti na niema nyina yesi da bia me kan se nipa ofie nyansa ye den ya odo ofie nyansa no be ye bibia obesa ode eye eno nti ntiamwa ana se mponsa de na adwene a owo no ye fie nyansa no etena ase esese bibi oh god, what am I doing? Iti enam say ayonkofo nyina yi no maaye na busua ye o madwen se hia no kra de ne omo ene no enni twaka bia no otena ase na ne tinwi afu na oja ne tinwi duru baabi no se na me kra se de ne ma asia ye se de ne ma nyina si atete apansam abrabo ye dendende ama me anyway de na me yenti ono afa breed ana oyi ni tiri no na otwaado pua se ye ka pua abusia ye nyina ye nim pua oyi pua ba ko wa ha oyi pua ba ko wa ha ana oyi pua ba ko wa ha enti ni tinwi no ebeye pua miensa na enam se maka se wo fie nyansa na opese wotena se esesen niema hunu kwan obefa so wonye sika penti niema nyina edi ni hwabonti no na opese fa kwan foforo so sanya no ho ndi oye na adwen se di tina watwa no saa miensa no wa asekire na yakofo afiase e pawo no nipa nyina fi ni nchen weko obia onye obia ne ni nkomo nti dako ana oka kire na danfo ba ko se odaye no osore ye no oso daye na ne tinwi no a watwa no saa miensa no ba ko wa ha no ne sika pudu bi owosie baabi enu na ompese obedie enu nti se sika no na ompese obedie dia ene na de tinwi no de nipa obetimi a kire na se no odi sai sika na owo no ebema no na se obi anso antimi ankire ne tinwi na watwa na se a ono so bagi nipa ne sika ebe ya asresem ewo ne na yonkofo entem ne yonko ba ko a na ntiamwa ahwe ase mu no na ompe ananse na eye ne yanti no okobo ohina ma ne se ohine so ni me yonko ntiamwa na ohine se an no ntiamwa se ni tinwi na waye no wa obetimi a kire na se ono ntiamwa no wesika ode be ma wo so wantimi ankire ase nso a ono nso wesika obeje wo ho bebia na ote na afi bia na omudi fa se de afi santehene edi ni mfie aduno enum ntinka yemfa no se me kofi kakari ana bete ma ye me ho sa na makosoma me mapekwan bia fa so ame akobo santehene amane na makeka mensema ma wo hena te ana hena frame na akali brai uti ya waye ye den ya me so wo hena nipa obetimi a kira ase no ebia me wosika bi si ho a me de ebema no obi anim se ahia me ni hwe ya me de be ye sa de no ohene nso de mintimi nkona anim nkotwatro edo nti no ne yonko no pese oboa ne yonko na afoforo nso bobose pese yekuno yeyewe ti se abrabo no ne na pimpimwa me ka dia be se afi ya yewremu bosumi miensa yewremu a na ye de toso mienu mfa ho ne se de wiase tie bia se o ma woni ye den na odo wonsem bi sia niema bi ebisisiye ede amount ede ohena bodwa waka kire ntiamwa brai na wonsema wo kan no bekire ya ase ana ase otinwi na wayi no ma ye ntiase ana ntiamwa ka kire ohene se
the team na wɔyie no ebedi busumi nsia 6 months ansana otimi akyerɛ ase na mmom enye wɔno na ɔpɛ so ɔkyerɛ ase obi ɔbɛkyerɛ ase bia nso no saa feed ne ekɔpem busumi nsia mu no ana yɛmfa nse ne nsia ana se na wɔtwe nsia 40 days no wɔde akyɛde ɔwɔ no de bɛma no obi anim sɛ nti amoa de ɔde tonkuraduro sɛbe anoma wukura na oni bi nti bugu bɛdɛ no abɛkyɛ ɔhena de ana bɛdɛ no abɛkyɛ obi ade we ba no abɛka ne tinwi na wɔyie no ɛyɛ kwaku mensa ɛyɛ akwasi mensa ɛyɛ sei weka na obi aka bia nso a wɔse daabi obi aka bia wɔse daabi nti afei na ɛyɛ ayɛ bibi foforo ɔhene ama pɛdi ahufo nyinaa bɛhwehwɛ nneɛma mmom kan nti amoase nyɛ ɔno a wei na ne yira wɔne no da wɔne no te ɛyɛ bibia bom ɔhene fa akoti kwan so anase nipa bi fa akoti kwan so ka kyerɛ ne yere sɛ ukunu tra wɔyie adenti na wɔse yɛ nkyerɛ ase da yɛka bia wɔse nyɛ no ɔhene sɛ wo akyɛdeɛ bi wɔ hɔ no ma wɔde bɛma wo sɛ wobɛtimi ada ukunu ana wobɛtimi ama ukunu akyerɛ ase na anka wafa ho abɛbɔ yamane anka yɛ wɔkoti kwan bi anka yɛbɛtimi de akyɛdeɛ bi de ama wo we ma ɔbaa no egito no ho sɛ obedi saa adwuma no ɛno nti dako ɔne ne kunu ɛte hɔ edidi ɔno an da bia ɔteate ne kunu no afedi ɔne ne kunu abɛyɛ fine ɔmu didi wɔyɛ aduane ne kunu fi abɔnten ba sisi ade mpo nti amoa wɔnwensa biem sɛ wɔboro kora na yere fa no hohoro no ho ɛne no didi sɛ na maame no wɔ bibia ɔpɛ ɔwade bia ɔpɛ sɛ onya efiri bɛma no ho dako one no dema no ka kye ne san mira me hu se wo mpema asem wo no me enema bebre na da bia me ye nso ade bi ho no ma wo ya ho pese mete uti a wayi e kire sei ano ade a mele akoto abontin se obi nkira se na onipa no timi kira se a wo magi sika no na me nka nkire ade ache ade asa na oba na san akofa bibi foforo de aba ho na bema no ye na just okay wo ye me yere dofo me kire wo mu itire na mayi no ne miensa no asekyerɛ ne sɛ unya asempa enka nkyerɛ wo yire ana ne re sɛ saa wɔsen bitina wo yi no be se asekyerɛ ne sɛ unya asempa enka nkyerɛ wo yire ade kyen ya ne sɛ oba no firi ne kunu no ho akɔbɔ ɔhena mane abafu asɛ me kunu tiri na wɔyie no wɔse yɛfrɛ no unya asempa enka nkyerɛ wo yire ne da ɔhene ebehia no duru ya na ɔhene bɔ dawuro mu nkɔfa nti amoamra ɛde ne baaye ɔhene se nti amosese a de wuti na wayie no abrante bi wɔ ha wɔ so obetimi akyerɛ ase kɔfa wo sika no nneɛma a wo ne nyinaa bra na wo